Oh, Jesus. Oh, Jesus. Hmm. Mm. Abusuafoɔ, Awurade mmoa wo biara na anɔpa yi, Awurade ntoto biara na monsisi yie. Awurade ntina ne mo nkyerɛ mo. Baabi a wowɔ biara, Nyankopɔn mmɔborɔhu ntɔ wo so. Nyankopɔn ne mmɔborɔhu adom no mmra wo so baabi a wowɔ biara. Awurade nkae wo. Baabi a yɛ a wayɛ mmerɛ no, Awurade nhyɛ wo ma. Ho ntina ne mo nkyerɛ wo. Anɔpa yi, merɛ aho, ayerɛho ahyɛ m'akoma mu, ayerɛho ahyɛ m'akoma ma. Ayerɛho ahyɛ m'akoma ma. Mo a mobɛn Accra ɛne ne mpotam, ɔkyena me nua Mewu ɛda fam. Anwummerɛ ni ɔkyena ɔmmɛyifu. Bia wɔ biara bɔ mmɔden. Mo a monim ne hɔ deɛ mommɔ mmɔden na mowɔ Accra ne mpotam a moatumi akɔ hɔ. Merɛ aho. Mewu ɛnyɛ nipa bɔnefoɔ, ɔnyɛ korɔfoɔ. Nti yɛatumi atwa atorɔ ato Amewu so. Aberanteɛ nnura mehu social media so na ne video a wɔsa merɛ aho. Amewu awu ama yɛatwa atorɔ ato no so. Jesus. Amewu yɛatumi atwa atorɔ ato no so. Wohwɛ aberanteɛ no adwuma a wayɛ, bɛne ho asɛm. Baabi a wobɛsuma no biara no wɔkɔ. Baabi a wobɛsuma Amewu bi na wɔkɔ. Obɛtumi o, ɔntumi o, na wɔkɔ. Baabi a wobɛsuma Amewu biara, anadwo kɔnkɔnkɔnkɔnkɔ, ahomakye. Aberanteɛ ayare wɔ hospital. Ɛnyɛ obi a ahwɛ no, obiara nsi ne nkyɛn. Abegyɛte no, aberanteɛ awu, obiara nsi hɔ. Obiara nsi hɔ. Baabi a wo sɛ wobɛn Accra Tabora, ɔkyena bɔ mmɔden. Sɛ wohwɛ me a, baabi a wowɔ biara, go sympathize with the family. Mewu aberanteɛ atumi akyi anadwo wɔnda saa, wɔnda.
on the episode, or not. The baby has a brand, but just what obedience, yeah, brand check. Ah, God. A ready funny crazy. So, when I go, who said the brand, yeah, Juma. Who said the brand, yeah, Juma. Nana Joe, a beer, no, the dam. Na branti ya wudi ya se twa atoro so ochira ye besie no na dimsa asori kura ye gansie obi ya wudi asori polo ba si branti ade body bear waye body bear abi waye body bear waye o shesa di branti anaju kura usubana no di achire anaju ahomache o kofie body bear and a branti aye body bear waye na branti ye umpo wayare no mujas ubiesi ho Obofour body bear me wayo body bear me wayo dia me wu ye be se wo chara wa kwasha broche body ajo wasa atoro so e wa sori devu sa me wu ya utina wa do melo body bear me wayo why body bear me wayo obi a wotodu ani ma wudi Ray ya branti e wo internet so a wotra ho a osa ero wa che ba kuma mo bi body bear Jula oba wu a me wayare e ba wati bi arejete be wusa kopi sa be wu po asare chatiri kopi se ye be sie no kira se ka sai ibisa asori po be sia be wu a waya da be so bi ensi ho odi bay India mewu adwuma a wɔyɛ adwumade sankobi ɛwɔ sɛ obi na edi ka ewu a adɔfo mo de ekyire